Tutu ye nyansani. Ada Tutu yi ni ti 1 week and I'm so yi ni 3 weeks. Me nim producer obekasa me ni Tutu aba set. Ye ne na nya problem. Oba time bia expect say ne ba ne besie no. Mera ho adofo a eben yen na efiri mu kɔ no. E wo kɔ de wo hunu na temu da wo. Aka me ne umie no ati asase we so. Kra na me de akyɛw pa me gina wo fidie so de kyɛw pa kɛse ama ye nuanom sinifo. Obia mfa ma me ne ho yawde ntuni tirimu da na enye wo no a wo. Sere kina ye no no sakra. Obia ye pese na wo tweda no ye hu Tutu honto e kra bebe. Asem atuye nyina eye Kumawood ene Ghana sini yefo nyina no asem atuye nyambo china ena eyi ekoso na wonim se Mr Superstars me ntem si chale na de nhire wo me so no e chen da Akabenezer anase kunkura anase Dr. Like ana me wofa anase rasta ne mpache mu de na me We should be an ase ene ma moton kakra. Okay. Offer me ba cho ye ka Tutu a obia me say me post here no comment na e ba most and say offer intimi ramod no offer enye okay offer intimi enye adwuma mpo o te say wo film no ho ye o say Yo mechia Polino multimedia nyina ase mechia obia mechia Bechirifo mechia Ghana for bebia mechia wo mo. In fact, Paulino, me say me nua na wu no de na me nyini na aye me say omui but e free ene yi mu koi ana ma hu say me nua na ide come yeah no hu say e me yi pa but Paulino ensempi esi and I think say me net ntina twan e kasa yo ka say mukosi nechi e wo fie a na mo ko ren ba mo ko na ono ko hospital na de chi na ye free say wo na de chi ya me ye say ana papa me ko hospital ho ti me ye say me be ko free adamfo ba ko seed off e no frame say ja onua wu nti nam say wa adai wo wi say no so wo wu nam say because once a man ye nyina tetafo no me too free tafo ba brema UGC itina ye hu ye ho hyew ye be hu a bia Sunday bi no aba me ho na ye didi nkoma apart from Sunday no unhu me ne no hyew but na ke ka obi a say tafo no na ngam da wa ade atete ye ntemo aye so okoda na me so me koda wow bebia mo na bebia ye nante bebia nante na me ya Polino me ya ba aye no be koso e wo hefa aye no ye be ye ni bibia nso ofiri ono sakra enti na otweda no ye kyena eho na ya wada eho ne ye kwa akodi no ti mesre obia so obia mra na ye nyina ye mo abusua na ye nka mi nua no ne ye ni ne na otweda fefefe ye kase ye kan Tutu asema wa ye bia magana pa me akwa wa ye bia ma me ne no na yonko famu no ebia wa de bi wona me ko na nya ko tumi kasa akosi ana me susum asem o kire na otimi ma me afutuo ana anya ono ame nkama asem kire obi dabi ono pe na oni ni dia sunsem me ni dia sunsem na colleague nso me yonko pa to say me ni no edi nkomo die metimi ni colleague aye no metimi ni Tutu aye Oman Komfo. I was some about only Tutu share fear basing and as on start some oh on the mechanic say I check Tutu rest ni mu sabi ye nyina akra na ye mofra na along the line odo a wo mu da ne di kire me ene nam so ma me ne o mu benya nkota hudi a mitimi no mo ebe nante recently akra me ne menua aka ye kon ho tafo enti no kreni ye kosra no na me akra me hu no na me yesa ofa wa ye kese ena ja ye di agora na ye di twetwa ne ma so encheye na Polino emprempi no ho da bia ya na me kasese nipa bia wo ban me efiri mu a ehɔ na me ni ba me hu so ye ema me so mitimi busa me hu sentime nso me kɔ ne sɛdeɛ amanfo ko me nua no mo koya na da bia ya na me kase nne na wahunu obi awie ye batu nim wawie ye wote asam ana wo ka de wonim
an count down na wugina ho na wo ka ne saa wo wie ye be wie o sei de wo kɔ de wo no wo hunu na temu da wo ba ka me ne umienu a kyesa ase we so eno na wo se efemu aba ne efemu adwene ne ehunu se emre ekɔ ade eche ade ne ye ade ne yaye ade ne da yanim na yani so ade hunu ne sei na ehene ne ye kɔ ade nipa bia nim so obewu de na yemu sa ye hu se yewu aye kɔe. That is the question we have to ask ourselves. Enti emra mete se mimi nua na firi mu na semba akɔ me busa mu se mimi nua na ekɔe na me nso mekɔ hene mira ho because adofo a ben yen na efiri mu kɔ no enipa yetimi no omo ka asum sem nipa bia na yesusu se da ne to de de krai be ben wo ma gye adwenkyere no e na efiri mu no enti yenso ye be kɔ ni se ya na. That is the question I am busa me ho. Alright. Ayo on my Komfo there me seminar okay mama boto kakra. There me busa ne say question a radio presenters be frame me ene Komfo bi e frame me personally busa me say o ma me interview e bin send me to be say ye to na du. Yi mpane be enkono afri ni minim. Sansam no ote no say Paulino, sa sebuna mete no. Me mpese me blame maame no. Okay. Ewi asem panyimfo se bibia nkoka papa nya yire de. Okay. Ena sabe eburu sabe anya do sa abosia betwa wo na mu afie nipa nim ho bi. Oba tan bia expect say ne ba ne besie no. Oba tan bia ni so ade hunu ne se ono ne ba besie ne moma nya ono ne besie ne ba. Enti for all you know no eba ne so okosie ne ba na Paulino what the yaw be kasa pressure be ba ne so wo be cancer bi but e bia wo be wie no na onim se sasem no kra na o kan ye kosi se de asie ne kwan a ye nua na fa so kɔ no odoma nkomanko ne nim enti me blame maame no enti sa abrei kra na me de akyɛw pa me gina wo fidie so de kyɛw pa kɛse ama ye nua no sinifo Samo bia mfa maame ne ho yawde ntuni tirimu da na enye wono o kosi sese wo na wo ba firi mu abre ya wo no hwede maame ye duro hweni tipanti sese afa na maame ne be so ne ma akokagyetia akoton ne ma hwe ne ho ana. That is the question we have to ask ourselves. Enti oya ne areho ne osu be ma ne di as wo be kasa ena sabi watete adwuma yi ho nsem enti dia waka mimi nim se wonim dia waka na emom no mesre se ye betena se na ya ben no ne atena yaw na se ne ehunu se ode yaw mu na akasa na emom enye nani a ne enfo don kojam ye mfo donya ye nua no na yensie na chikura na etu nkwatwene de atwene ye se afa ne ye betwe ho manso de a emfamfa so bi amre yen me da se bebre on my Komfo offer Paulino asamba pa na wo ho a ti me pemo bo se menwe menene de nkomo wi ene metwa mani ame oh Paulino na me ka se me gina ha nyina ade ba ko amaka ye ko ye kan se ni ekotwa movie na esi piska that time ni ntua ye ka nemba menim nwua no ye nia entanta ye nya ba bia ye ko piska ye nya ba bia ye ko piska yeso na amanfo do ye yi pa nti obu a ushia na o chale no anko movie monye kakra na mo mfanfo car ne nipa ni discama de wi amene no oba ne ye chase car bla ye kunyina oh ba ni nyina ye odo oh ye kuska no ho ye wi a ono abefe na we oh mi ofie o na bi ye nyina ya sa akohia anya se ye combat o ye nipa bi a na tutu chen me na tutu chen me ba oni me nam nyina na obre ne ho asete se de woni me ye pe etoda bi a me na me yaketwa no me ka asema ofa ana tutu ye nyansani to the stand say me hu sade me nsi ase na me mfa no say no say me teacher e bi a abre bia na o try pe akosi yesei eti ye tete me ne ntem kakra me tu tafo no a ono ka tafo a me ba abreman no aha eti na nsan say oha ofra me am si da bi branie nyina en start game no ye start a e de beba o tina nsan no twa bi fa oh
etole bi ono no wo Kumasi na me wa Accra o se akwasi makwa aba o na nsan kwa Atafu TV bobo ade ne kwa Accra ne ade okoye adwuma oh ye basset a me nim producer obeka se me ni tutu a basset ye ne nya problem ye ne nya bibi dabi me hu bi da me de nyama bebre kan no Polino me hu men kai wo ya bebre the nyama bebre at the kind because you can say be colleague them nyina dia CEO dia do obia ntumu obia ntwa so ne nkamom ntimi nya ye nyia no ye nkora na chi because we are said there ye be ko said me gina ai akwa me tell say enti say and say that boy who is next ye nyina gina why na next ya dia ne ye ko mum ye nwene no ho nti mesre me try interview me grant interview but mesre me ya bitimi ni tutu ya papa ya ye ni wiase no but ne no ye hu ye free bo ankola anya no ya na won ko school na na mabonten a ye chiwtimi do ye de bi kototo adwuma mu nyina free me na make to me ni tutu ye free teacher say okay nyame no nim de oye nyame no nim de oye nyame no nim de oye no so e de nyoma bi me nim ni secret on so nim ni secret na kwa e de yi twese nansan me ja wi nom ono so jaye oyi ni ti o ne say why not me say ye bibia me ne say ya senso e di agro kama ada tutu yi ni ti am say ne 1 week and am so me yi mi 3 week wow yeah tutu yi ni 3 week and 1 week and am so me yi mi 3 week to bi me was ana ade mo de wunwa yi ya na so akwa yi so etimesre kina ye no no sakra obia ye pese na wo tweda no ye hututu hodo e kra bebe apoli no e meme wan kran enu nti na maba wo ha same so mo wan kran enu nti na ni nyina ye ne hodo enu nti na me ka se asem bi wo ho na wo gina kire na wo kan ye se oben nsuo ho na ate se okoto ye dai obowa enye nsem nyina na ye ntimi nsie ntoma gon hata bo so ahun nti ye besere enyame de nkwa kire ne kina na ye di na wotweda no adonfo ne ajamfo mra ye nyina ye meja ye nuano na ye nhye busua na nimonyam celebrities ni nyina ya de ko na mama vim oh yes say bia me pese me dey ya tutu ni na dia say kama obi ehun Dr. Like Akabenezer no and somewhere na okache wa that period oh oje ya no fa fon no sa akosi why ade o me hu bi jasa damfo timi fa fon na wo koso no akache say why akosi on brofu bi oh yo man you change man trust me my brother obi onim tutu bia trust me ne there obeka enti ofrenos akosi we change you din we akosi was surprise me o anam se nye we ne hia bra na ye nyina ye nsa nya adwuma o se akosi meba ampa obai enso no sa akosi nka so say tutu oya papa entu shatafo TV or grantee interview bi osi mo ofie na me nua so betwen me sa de me ye dey sadi ono twen me mere bi no ohun ye me ni nam nyina ye target nyanse ye bebo nipa ye boa nkola youth ohun ti Polino ye kase ye we dey me nka wachi me ka woni nyame nshira ofa me ankasa me de mani ehu de oya me ne boys ne be boys ni nyina akasa nyame nshira amen na onko so nshira na baby o pese o do bia onfa on amen oh yeah dear this is quite tutu ama adwuma no asa afuna me nyame nti obesha o de afuna me nye easy o obesha o de bra ye call final words am say all right the betimi akanyina ne say adwuma na eden emu nsem dɔso emfonso woni pa ho ye fomo a monfa nkyɛ ye empanyimfo se ne wotwa sanim se na chiachia esen ne ketrema na enya nanso ye dan a ye kan yasem se wonu afom na so mfa nkyɛ no a wawukuno okɔ foforo afom mfa nkyɛ no wakuno sa ade akina aka wo nko na wo awia we yase asase we so ne se be ye wo da eye wa wasem me de da bia me sere me nyankopɔn se me bompa ye mama tamfo so mbehunu me yie die na wo mu nso ahunu die nyame tumi ye me mompa ye nkum me tamfo
enti mesrɛ obi biara sɛ ɔmfa saa asɛm onya futuo bompa ye ma wotamfo sɛ ɔntwɛn tena se nyankwa bla bokra atamfo nim na enye ye ensi suma ne ye na Joseph nim sɛ ni nuafo no eton no amana ba be di amana ba prime minister o ba bia anko munya saa nanso wo bompa ye mo tena ase hunu ne ye ma wo sa be srɛ ne nase aduane ma watamfo no obo ja saa ne da ye so ne saa wo so wo a wo ya akwadwero ba movement a watamfo be kan won na wo sɔre epagya wo eti ye kapo anka atamfo ye ya no apakakra ma apakakra no yeah na wo ma hunu de nyame tumi ye mesra ye atiefo ne ahwefo ye nipa ye fom a momfa nkyɛ nyame hyira obi biara edi ne ye calling sorting obetimi afrɛ me Komfo colleague the guitar Komfo right now so Paulino obo adwuma papa obo adwuma pa Paulino why are there they say obo adwuma pa eye na sase de ewu but e ko wiye no wo de obo en mo jam na be dedi wo be kakraka wo de wa wo be hu bi why it's all good nti ya da obi ase all right ya dum be sia ya krawo all right